Ago. Mema wakwa abade batiti obi ka dwumadi so. Mideng de Jimmy Hanks. Ya sanga hia bio. Ya reti ayen akenkan ne so. Eye Ɔba Bɔne Dane. Nanso ansa na ye befi ase no. Mede aseda kese ma Bureau of Ghana Languages. Ɔba Bɔne Dane ye won homa. Na won ama me ho kwan a me na orekan yi. Ti aseda kese nkoma won. Efe me da cdfi.net ase. Se won so aboa me na me di dwumadi rebrɛw. cdfi.net ya abɛɛfo bia bi a wodi gwa wo ho. Se wo pese wo ton niema, twa wo niema ni mfonini. Fa kogu cdfi.net na won a wo beto ne mfrew. Won so pese wo to ade a, hwe nsu na etutoi. Aden na wo ha wo ho saa. Tina wo fi dwudwo wo ho na ko cdfi.net na di gwa wo ho nom. Yo. Michia mo amohwe dwumadi nyina nso ni titiru michia ora Samuel Fosuban. Michia nanama ohene wankansa. Ellen J. Kwame Whiteman Kumsen. Padmore Ampedu. Martin Ofori. Comfort Ejapon. Mrs. Stefana Kwansa. Omani Theophilus. Joseph Abbas. Ene mo amokeka ho nyina asema mo din a Mr. Ofacheme. Din no doso. Yo, ene yemfi ase. Ɔba Bɔne Dane etianan. Ni makwa wechi na wofu bo homoden se wo benya amanu bi aka ne ho nanso anye ye. Enu nti wode won ani tu kofi so kura no se kesua. Asem biara ebefi na anum no awofu no di so. Ahode aye na adaka ebiesa a owo no nyina mama. Obesori afikete so no nane na anu aduan ato no pon de dawo. Aduan biara obedi no wachi nkesua beye ebiesa esi ho. Owia na wanum ti egu so. Adokodoko de ti se tofede. Onfa anye hwe. Odi mfie sia no na eja de ne kohye sukuu mu. Odu ho no, ohun se sukuu mu mra no na fie de no bo ebra. Nti ama nani enye. Opei se anka ojai sukuu tina fie di abakomasem. Nanso awofo no de sika hran no ara ma ofa mfi esia a edikan no mu. Enu echi no, o se ori nko sukuu bio. Awofo yi san kasa kire no pii se onko na daachi bi waye onipa kese. Ni makuboa ese se wo pese oko intem sukuu no ma won a. Wonkoto basekre ima no na ontena so nko. Efe o se wonto asopa atre fefe ma no. Awofo no pay se won bakru yiwie sukuu nti wode ahohare kototo niema ni nyina ma no. Wobue intem sukuu no eja pre kokko kire oni makudin ma ofi intem sukuu ko no ase. Sabri de na wapejaw ara yiye. Se wukoka no ntokwaw obe prowo. Se wode no ba ne na anim nso a na otane ba na echi. Sa bakro a oye ene akrokro dodo inti na omfo biara nya hwe. Esantrim de ene ahantan inti na onim hwe wadesuam. Gina pen a wode afi pe itwa no one de odi fie bien na etwa. Ne mfefo a one won fi sukuu ase no wie gya no na odaso hyem. Na nanmu a otena mpempi inti na waye giren woni mfefum. Dinga na ne mfefo de frɛ no ne sukuu papa. Musunka obi se obeti sa asem no wona ano. Odu gina pen a etoso abiesa no na ohu se ontumi nko bio. Niti we nti se wobo no mmaare ni efe na otai ka echi wo sukuu komu. Adwene a oye ni se obeye basabasa wo sukuu na akyerɛkyerɛfo na pam no. Se oko sukuu a otumi kofri aduan kyeche mane namfonom. Bribiara obehu se woton no na wakofri bi aka akyerɛ odetonfo no se onkoje sika ofie. Saa kyede a sukuufo no bi nya won nsɛm nti se okoka ntokwaw se a onya aboafo. Binada no pa bi woko sukuu no. Ni makode eniodin hwim sukuu ni biako a wofrɛ no Atakwasi Duku. Atadi no sukobo ni nua panyin bosompem a ono nso wo sukuu no mu ho amane. Ote asem no odi ebufu koto hye ni makoso. Wogusori ham no obi kotie ni makonamfo ba nan no nan so se asem esinin. Wote pe na wodi mrika kɔ ho.
Wodu hɔ no, wɔamisa asɛm no ase koraa na wɔn nso to hyɛ bosompem so. Sena bosompem nso wɔ ayɔnkofo bi wɔ sukuu mu hɔ a obiara nim. Wɔte asɛm a aba no, wɔn baanum no nyinaa tu mmirika kɔɔ hɔ. Wodu hɔ no, na wɔn adamfo bosompem atɔ braw. Ɛhɔ ara na wɔse, munso mu na ne ɛreba yi wɔ mo. Pupo pupo pupo. Twɛre bi akopɛ ka animako adamfo a wɔfrɛ no apampam no, na ɔda fam a n'ani ahanhan sɛ nea obi atia na ya ase. Saa bere no, na sukuufo pii abetwa wɔn ho ahyia na wɔtiatia mu. Ho ho basum jire wo ho gunu konrowa. Ebi se wɔn pata, ebi se daabi. Ntientiam no ma akyerɛkyerɛfo a wɔahyia office risusu sukuu nsɛm no ho ani baa wɔn ho so sɛ asɛm bi asi. Ɛnde ntɛmpara wɔde mmirika bedu hɔ a sukuufo no bi na wogu fam rekoyi. Akyerɛkyerɛfo no pata wɔn na wɔto wɔn santen kɔɔ masita office kodi wɔn asɛm. Oyi prɛw ti oyi hyia na ɔno nso aprɛw ato ɔfoforo so. Wɔyɛ mpɛnsɛmpɛnsɛmu no wie no, akyerɛkyerɛfo no ma wofi adi. Akyerɛkyerɛfo no hui sɛ ntɔkwa no faribai ne nimako. Ne sɛ nti wɔn mu bi sɛ wonyae wɔn nyinaa na wɔntwe nimako nkutoo aso. Nkae no so sɛ wɔntwe wɔn nyinaa efisɛ wɔn nyinaa to twɛre no bi. Ɔkyerɛkyerɛfo biako a ɔde owura owusu de bepia asɛm no so sɛ obi ntɔnkran mu mfa ne ho sɔn. Masita botwe sɔre twetwe ne fam atade no kɔɔ soro ma ɛkɔtɔɔ na afu so. Na ɔsan pia ne hwɛi a ɛsan abɛtɔ ne hwene ano no bɛn n'ani. Afei, ɔkaa nim ne wam na ɔkan sɛ, ɛyɛ me anigye sɛ moada adwen ahoro a mowɔ wɔ asɛm yi ho adi. Nsɛm a mofra no kan no ma ɛda adi sɛ nimako ne ɔkɔtwebrɛfo. Nanso, etia mmara sɛ obi ne ne yɔnko bɛko. Insisi nti na ɔhene wɔ hɔ. Anka ɛsɛ sɛ wɔn mu bi hu nyansa bɛbɔ yɛn amanneɛ. Nanso, ama no saa, eyi de kumom na wɔkoe. Nimako afom akum na wɔn nso afom agua. Ne sɛ nti, wɔn nyinaa di fɔ na wɔsɛ asotwe. Wɔn nso wadwenkyerɛ ne den. Wɔntwe nimako nko aso ana wɔntwe sukuufo nkae no nso aso. Kyerɛ wadwenkyerɛ bia hɔ. Wɔwie saa abɔ no so nhyiam no, na abɔ no ndu biako. Masita botwe hyɛe sɛ wɔn woso dɔn na sukuufo no nyinaa mehyia wɔ wɔn hyia bia hɔ. Ɔne akyerɛkyerɛfo no nyinaa begyina amofra no anim na ɔma n'ano so sɛ, megye di sɛ obiara nim ne nti a yɛabɛhyiam ha. Daa yɛka kyerɛ mo sɛ obi yɛ obi biribi na ɛnyɛ no daa. Ɔmmɛka nkyerɛ yɛn, nanso moabubu nnua si wo mo aso. Ɛno nti, moyɛ nea mopɛ wɔ sukuu yi mu. Yɛwɔ ha yi de, yɛremma mo nyɛ nea mopɛ, efisɛ yɛreyɛn mo ama daakye moanya baabi pɛ asi. Monamfo binom ato sukuu mmara. Monim sɛ wɔn ko wɔ ha, nanso saa nkurɔfo no atoto twɛre ma ebinom mpo aprapra. Ahoɔden a ɛsɛ sɛ wɔde boa wɔn awofo ma wɔde yɛ kua na aduan ba bebree no, wɔn de wɔde ko. Sɛ yɛhwɛ mu yiye a, anka mo a mokɔhwɛ ntɔkwa no nyinaa, ɛsɛ sɛ yɛtwe mo aso. Efisɛ mo na mokɔ keka ogya kua ano ma ɛdɛwoe. Nanso eyi de, yɛbɛfa no mumɔkan de abɔ mo kɔkɔ. Asɛm no tie atwa ara ne sɛ, yɛrebɛtwe saa amofra no aso wɔ mo nyinaa anim na ɔkyena bi obi anyɛ bio. Ɔfrɛ amofra no begyina sukuufo no anim na ɔsoma ma wɔkɔfa ɔpon besi hɔ. Ɔma wɔte ase sɛ obiara bedi maadu mien. Gye nimako a ne de yɛ dunwɔtwe. Wɔfrɛ ahoɔdenfo baanan sɛ wɔmɛsuso wɔn mu. Teacher owusu na ofi ma abɔ no ase. Ofi na ahoɔden nyinaa mu bɔ mofra baasa a wodi kan no ma. Owie no na ɔte ofifiri sɛnea wanom awie nsa fufu.
krama anan. Aba no ka teacher anto ba mensa no. Obo mofra no aba arasan. Efe na sukufo nkae no ani ase atata Yesu. Edu ni makoso no. Masita botwe se na nkasa bebo no. Oyi ni soro atade sen ho na oye se orifa aba no. Ina ni makuje ne ho se hon. Obubu fa nipa no mu dimrika tente bi hihye so. Eho ara na akyerɛkyerɛfo no ka sukufo America tufo no gu mu se wonko kyere no mra. Ni makofa ha na we tware no. Ofa baby fofra na wosa no. Esane se na wabre nti wo kyere no de no ball wonkon ho. Wode no reba no na wo to dwom se. Wo beko wunko abansa kan. Wori eyi nyina na wotiti no efa ase bobɔ no. Wode no du suku mu no na ebi afa nani so. Obredodo nti wo ma otena ase homen. Okan se won ma no nsu nnom. Akyerɛkyerɛfo no nya ntobo ase ma wokosa nsu bre no. Sabre no nyina na sukufu akentinka gina ne ho rewen no. Ohumere no wode no bia opon no so akwabrang ba na nkrekra nimu. Se masita mbo no bia ko a na wagina ho ayaw no kakra na watua so. Oye sa ball ma hyew bi a efi se okire ade mfi aduasa omo obi da. Asotwe no echi na wotwe na mofra no ntumi ntena wonto so. Wonto ene won echi nyina papai. Ehu kan sukufo no ma obiara anso dai se one ne yonko beko da. Aha na tianansi. Sese de untumi mo ma asa o. Ebeka say child abuse. Udwen ho dan. Yenkoso mo ma ana say yenya na mofra no yempe bibi fofra ye de be kyerɛkyerɛ won ye se wo ye. Kyerɛ wadwen wo adwen kyerɛ bia ho. Eya kai se wo be like sini. Efe fam na wonamfo no. Na efe subscribe. Wo subscribe a bodon na ewo ho no. Na ye de sini to ho a YouTube abon kai. Yo. Ye de besi ha. Da se na ye hia. Ye de ofa eto sunum na ebetia so. Makramo.